Ntwasoi na akrache fomie no enne chese wo mo fade ade wu wo mo fade ade kura ba kudi ade Lawson Adams wonya mfihia no aduasa miensa de aka ne ho ade Baba Abdullahi wono so no enya mfihia no aduono enkron na emprempren de Kasoa of Anko District Police Command wono mo chem se wo ma che nipa mie no papa na wono mo charge nyina no ene sen wo mo charge ene sen na no yia ena Kasoa of Anko District Police ene commander nkasa yiro mami Justina na amfom ene chese nyasmesha ene mami wati na nanom ensiedo na ensiedo no achese wati no commander yiro ene chese wati na nanom ensiedo wati na nanom ensiedo a commander guso esu etwa adwo achese awreho no kura nyamfiri ne so no eno ene mantie mienu Lawson Adams ene Baba Abdullahi wono nyamfiri no aduono nkrom wono makofa commander yiri ni poster ene chese wamo ade na montre so a wamo na montre so aden ya gigi sika lala sulala wa maami amani bebo anom se bubu gigi sika sanom se mon kai commander ya wo ha se he ne yire ne da hwe na chese se de commander ni asi abo abie mo no wase nyina ya gigi sika ne bie kakra na chese ya de bo na commander etimi ade kura ne yire chikura enunti ana chese sabre ya ba mo nchen na aposifo ama ne bo ekirem se mante mienu ehyaase no wo bukọ nipa ba ko ho no makwaje ni akomienu ho no makwaje miensa ho no makwaje akese wo no magia manipa bese ensia ana wo no magigi sika nyina de afiri wo mo a yekeka ne nyina bom a edipa ensia pe no wo no manya be 10,000 Ghana cedis kan sika no 100 million ana wo no magigi adanya ya de kobwa commander he ntuba Facebook ne so Akoma 87.9 commander yire ne da so no awre ho papa ana chese wada so a wonya afihia no aduonu enum 52 years achese ayawre ho pa wada ho kama owura yire Justina na amfom ana chese wada ho we aya commander yire na emantie mienu no a ya grade wo mfo nyine so bata commander yire ne de no ho wo mo na di sansemfo no wono mienu bekom so kwa na omonim commander wo ba bia eti mami poster yi say ana ono ma waye ana omo de ne nam nkrofo so a mami wa wunim no wo mo do na omo de akyerem senka bia metia omo se ha mami wunim no mesi bia da bia omo se commander yire na ya pase agigi sika ye ko boa commander pa ne adaka ka ne mo kyere ka ne ade ye de ko boa na ne ade a ana ono ma gigia ni pensia no wono manya be 10,000 Ghana cedis ana ade from wa say commander sonsoma obia ana posi commander de ede ne akwagigi sika de ma ne se wo fa nkwa na yire ye ni ade a eno ti mprempre de krati ya kyese obi hu de ha o me na rofu ekura be ya posi commander yire ana akwa sa rofu e wono so eti mprempre de wo mutra nye ye wo mutu atwi papa ya sabre ya kire won ma emprempre won mo twire mom ewa posifo ekokomu a enhwehwemo ahyase ya kyese efrase no soso no Akoma kase ye kwasoa ade akire na de aka kire bia so ya kwasoa aba ade abasom ya tiefo no nti no ane aba akrachefo ne da ho ntente ba ko na asa ho ne ho ba ko no se ade na hye no se straight dress na hye no se de ne he na kyese abanka ba egu won sa wo mo da Facebook no so no won mo ko agizika ade akoye commander yire aye ane se won mo tranye ye nei aposifo akire won ma eno so mo nsema wiabre yi ye de ba na ye de abesomo ye to akase no so